principal mine asen bi say o TikTok ɛna watchro krata tintintintin no de abro sign no say dear teacher, Prince Kwasia is for men and in friend Masem is also for women. Please can you explain it and when and where it is came from? It has ni nyina ne say principal mine say aya na ye kan Kwasia ye de ma emerema ɛna ye kan mfrani ma nsɛm a ɛno nso ɛyɛ ma na hefa na ifiri baaye isan sɛ ɔsahe no de so obusa masɛm na nim sɛ na bɔsie ɛna ya na ehu ta hia yo principal de ɛwom nyina ne sɛ wɔ me nkyerɛkyerɛ ahodo a me de ba fia no ma kyerɛkyerɛ kwan bi anananom fa so a ɔmode ebebu ye kasa ɛyɛ agyinahyɛdeɛ fi sɛ yɛ nananom a ɔmotete yɛ no ebribi ɔmoto anansɛm kyerɛ ɔmpɛ sɛ ɔmogya wo memories nka ye bi wo tirim etikasa kora yɛ ka no ɛyɛ agyinahyɛdeɛ nyɛ sɛ ɛbaakwa nemom de di kan no mo subscribe to my YouTube channel no mede to so na ma wese de etie enura na yɛ Kwasi Ada ana Kwasi Ada etwa mu na yɛ 22nd February 2026 na wɔn mo subscribe no 54 mesɛ mo no ade chen Monday 23rd February 2026 no na nipa 10 abɛ subscribe am menye 64 nti ɛna wɔsu eti me so fa nsa koka osahene me nsoro bia de bia ɛwɔ aha apart from say me say subscribe to my YouTube channel na the enti American is ani say enkomo bebre wo no ma be kakra no nya nhwe wa ha enti ko na do nsa koka do ma na notification no anytime bia me post video na me upload video bia wo no nsa be ka no akohwe bi ɛhɔ na ebetutu be no ye be kokwayim ye be ya amamre no na ya ya amanie no so ati ase ɛhɔ na ye be gye adwa na ya video tintintin e de atomo amu aba abehwe bi enti ye ne saa ma me wosi Kwasia ye mema Kwasia ye mema ana mfrani ma asem so ye oba bedi ka kyerem se aka ne tetena ne nananom de osa ene bobra no emu na ma yenya kasa hodu binum na se eba se ye bekosa enipa ya ye de omukọ no se ye nipa wo ho a ye fa omo memom wa hoden saa bre no kra na oba ankosa enti ukokuma se okure from makru enye makru sɛ de bi a tene brofo no ɛyɛ makru ɛne atwa ne tiawa yɛ nananom bekosa na ma bobo ma ne nyina no na ɔmo do makosoe ho enti kro ni din de makru enti ne mfa ma nkosa de adi kan ti bia ne sɛ ɔba ya asanto a odi kan so ani de hia no ho din na nanim ofe ɔno ɛna di kan kura atu na ɛsɛ nka kan mu no yeni ɔba bi a ɔtwitu ɛde kosa na sɛ bekosa ɛwɔ bambo adwuma ɛwɔ hɔ bepem neenu na nananom nim saade ni nyina nti nipa bi wɔ emfomo nkosa sɛ wo yɛ bota onkobi wo yɛ berima na ya nanta onkobi berima na fu boboyo onkosa so atmase ɛna berima na tu suku behu wɔ berima bi na tu egu na chi ɛna na fu obu nanim no emirika ba wo ntimi ntubi ti sɛ nipa na emfa ne nkosa edi sɛ wo military work bia mu sɛ bia wo soja police anase bia wo fire service ya saa nipasuo no nipasuo a ye physically ene yehu no ye mfomo nkobi na saa nkrofo no na wo fie a mema kosa wo esamu no na omo ne ma no edi apripragro eti ma na wo fie na yi bom saa nkrofo so onim bi pa wo ani kosia mi kan mi mani tue obi a menim no opema agro pa nti ma no ene buru no eka chen se ya akosa eti asase na nye atimdidi o na emodi omuka ye kan be ye ya se wo ye be ma na saba wonkobi o bi se fantifo wo dwum bi se abamu kofie dada wo afi bedu amokum na ntwi amam dada wo abamu kofie dada wo o saba wonkobi okun ba wonkobi asamba wonkabi eti sambre se wo ye be ma na wudina ho na sesem na se wontimi okun ba na nkobi o saba na nkobi a na sese bi osu ni mfaso ye no ntima no na ehuro wo se aya mo nkosa sa kosa kasa no na be kasa kanku hu a yenya Kwasia na no na me kire mu se opani bi ene me kasa se se de me kire ne ntisa na kasa Kwasia ne se obi a waye na de na wasan ne bi mu wa mu ne efre no Kwasia
enti ba na ogina so ne me ka ne se kwasia ebe no ho dadaada ye nyina ye bu se okwasia hwa anase okwasia ntohwe enti asu premu ana ma bechem se enya okwasia ntohwe hwan no sebe nanan mu onimu hwan na wanyini abepem na wo nam obehu sebe obi hwa eda kwam yetia so uti obi hwa so a na ese wo bua pa ene koti a efi se nipa no wonya enwu abonten tete ye nanam ntade ye hye ombema emu danta kova ekata ne bema ene ne hwa ni nyina bua no yie na abonten denti na okwasia ede ne hwa kugu kwam so bi ntia so edi sa ba ne nya nokure afewie ya obi so se enkasedua nya nokure enkasedua ye den ebe ni ye okwasia nyawa so obi ye kwasia enje se nipa no obi ye adwuma ma wo ye kwasia wo obi wo no ma akofa pani afri kro tintintin bi no ye adwuma ma no na wo se pani ni kwasia nye eye ne ye ani nipasu entinye nipa wo som wo no ye kwasia se nipa bi nti wo kasa ase a wo nye kwasia wo ti na won ti wasem ase nche se wo ye kwasia nemu kwasia nipasu eti kwasia eni se onipa oni nature no ne bosu no otesa enti mpanyin si nya da na okwasia bekwa agu a obegya ne ntoma ho baako eti kwasia odi hyetime kwasia ana kwa nso timi wo kwasia eti nya obi oya akwa ma wunti ena che so ye kwasia eti kwasia nya da na obekwa agu obegya ne ntoma kwasia bam yesi kwasia ni ti ana aguragu tie benum ena afei so uchichira ade so asi wo na abo kwasia mrani na wo nsere a na yesi kai se wa na abeso anima ebiemu nso yesi oni obakwasia kwa akusikyire na tu no furu de ma no bo de be kire nyansani eti da bi wo ho no mu a okwasia ni bete ye nu na uti okwasia nya waso a oti yaw eti onfa nto ho bi se wo ye kwasia nyina akiri no onfa ne na nto o ma ansa metia so eti kwasia no de fa asa me de yensisi enti enwe mfra ni ma emfra eye afuna so efa ni firi osa no oni akoa nyina gyina pe na de oba ya ebemben be ma no ya na di nima abehyew ye kan nima nini no egyina ho ma emmoa mu merima ewom ne efra mu nima no eye oba ma bi egyina ho ma oba akuapem kan se bia se ofo bia eye akuapem na ma no ene wa no eye asante de na ya ayeka enti mfra nima no eye oba se bi odi nkwasi asem na nananom empo mfa ne nkwasi asem ne se enipa die o onfa ne se odi de mmoa die mmoa asem enti mfra enini ma enini eye mmoa na ewo mu no emema na efra mu nini enti se woye de mmoa nini ni ya ne de ama ne se ma na se mponchi abrechire eni akukọ nini eni ye boni na omo ye ni bi no na ye nua ma no ma na oba bi ye enti ne efra na mfra nima enti sana kasa ne tindi kasa no eto amusa principal man ma me fa weni nsa me sen komo no afi ne be sha ase de ye kan nyina na enka ho enti osahen ne momodi nse mu be kwa subscribe me YouTube na afi na ye be hye nyema nyina na afi ye twa agu epia o